Na no dwada ofori so bos me ne de to so aduonu na yero santa hino krobia refia santa kotokwa hino otumfu osetu to so mienu ene ya santa mai ehyiaye na efisi yero bedi ade no ne mai to so mienu mu no na nanom a otu won ade so nyina ye na nanom asebi o mbedi ade a na omo bo mai no abro eno nti yero edimra foforo kra ba beka asante mredio sonson no ho emra ne se wahene bi obabedi ade na wabod ne mine abro no sa wo mine no sa wahene no obetu na de so na otu na de so wie nso a obetwa ne din na wo ntoato aso mu na busua ni nyina obetwa won din afiri akonya no ho asante mamu no wahene babedi ade a obedasi wie a yekubu kama no ajapade e wasa e wokuro no hu nyina no ye de hye ne nsa a ensase nso ka ho se wahene babedi ade a asante semoni asante mremu no ajapade no wahene na ye hwesofo ede ma wo man no tiso wahene to asase baako a enchemu ne ye nan efa baako wode to akonya no ho a ye de bo akonya no ho bra echena se wahene ni wu wahene ne kwakura na wahema akwakura se sika no bi ne yeyi ede ye ne dote ye de etoso mienu eno nso eye oman no empuntu dwuma hodo se ebebo foto a oman ni hia dwa oman ni hia gyanan bia oman ni hia bia ye yie enkwada apomuden ene nwumesuansi achiba no a wohene ne ye na sede se kane no ana dodomemu amrabata ho maye no na se sika no ene wohene ne de bo oman no ho bra a se mra na ba na enso so no eye wohene na sede se wo hwe san kanko ni nyina efe antoso me yensa no so eye adehibusua na wohene ni firi mu no wohema ne nhwemu sika ye de be hwe wohema na didie mu ne numu ena abusua no so kanko mu nyina no sika etoso me yensa no eno ne ye de ye ena fe etoso nan no so ye yero santa hene efa oton asase na wo de koma no na fisi yewura bedi ade emfie aduonu enso mu nie no yewura fa no wonye wahyesa nananom emfa nkoka sika no a wo mo ede bo wo man no ho bra no a wo mo de yempuntu dwuma no se de be ya empuntu ena afenso asanteman pagya no ebe ye fe nanso nananom bi wo honom a omo ya abro omo bedi ade no ejapade ye wa akonya no ho ensase no omo ton a yemu nyina wo mo enye omo de sika no